Efrititi Media Production. Yada so agina okuapiman eye kropon okuapiman kropon emu na yeda so gine. Ye bedi odwira anase nananom twa odwira e ma ye bai e behwe. Na ene ye fofie. Na menhwehwemu ene ntie nananom aka mama tene se ene fofie okuapiman hene ne kra hene eye ni so ne hene obeba na wa behira no ode aduane ebeba beka ne wura no ahyirehira na owie ne saa na eye anopɛ no anwumre nso no ne omkama amete ye na meken yo anwumre no nso no nananom nyina atinkonya tuntum so beba na omo so abehira omo wura kuapeman hene na kwan befa so ahyira no eye ensa wode begu wanum na wapu na akrahene waso wode nensa agye na wato ede ama ne wura na ne wura nso agye na ode abɔ ne bo na kyese saa kwan so no befa ahyira no enti ne omakama mate no ti ya basa ye ba behwe Efrititi Media Productions esan ya mane ne amamra ye ni gye ho na ye pese ye dan na di ma wiase nyina ho nti ye wa ha se ye behwe na sania nananom kama amete ye no saa na ebe fa ti mo nyina mo ni machi fofie eye udwira afahye no mu baako fofie no eye bem hene bosom na edu fofie na udwira na fiase akosi jowda kosi fie da wabogwa na wie no na wotwe eye fofie saa fida na wabogwa na wotwe no eye fofie oman hene bogwa ewo na ahemfi enye egwa kese abusua na oni abusua no na esanse udwira no edusia nipa hurupi niema hurupi na wode baho ahemfi ho titire sebi obia owo ne nsabu mu kura nkoho esanse wonni munti niema wenum nyina wode kɔ nti edu fofie na oya mane ede dwira fie ho ne nana eya o ma hene osi ade ye ho nti no woyɛ saa mane kungwan yehu sɛ wode wira horo atumi wom egu yawam de nsugu ho na wakanche aye niema ahoro na wode adwira o ma hene ho wenu nyina ka fofie emsiseye no na edue nufa wasan bogwa woma wo enya na bo se kufa yi so me na ye bi bi fofie na nwumre na bogwa wane na ahemfu nyina si ade yo wane na ahemfu nyina ne na ahemia wo bogwa na saa nwumre no enika akono efekeke ose tinyame Mishesha Nishe biara wo biya kuma ho ya dia mo Lumura e ba conscience Meme conscience Asa dia yo Monsieur Patentinga man Ebiya man Akukudura man Sika man Aya akrafo ufura white fufu bibia insim na nananom nyina babeshira osi ade yo
ene na bedin so ɛna me hyirawo gina me abusua na mo hyirawo ye ka kyerɛ wo sɛ yo tuo yaba e ba man ye nkoduma asafo ye ba da ene kyi akyerɛ ye no be tua na ho osumo owiemo na ya ka ne sɛ esan sɛ ya asonafo ye didi bom no mbom ti ene de na hyirawo na yanso na ye sro na kobo ya nti makasedi na esese ne ye amane a obia ye na edu hɔ a wɔma wɔn nsafufuo na nsafufuo no wɔde gu wɔn na wɔapu ne mprensa obepu de edi kan wasan de agum na wɔapu de etoso ebiasa na wɔapu kan hyiransɛm hyira wɔn wura na ɛbasa akrafo no wɔtene wɔn nsa na wɔaso nsa na wɔpu na wɔde ama wɔn wura ɔse adeɛ yɛ abrewatia na oye mu amane ne amamre nyina de ne kokyere ohene na enwumre no gwabo ne mo no wayi no e de kyere nananom ne omanfo a wo ba gwabo na se nyina ma wo hu nse sisi ade osi ade yo kwasi akufu a otoso abisa wone na abusia wanya abrewatia foforo abisi wan abrewatia okwa no ananmu mumina metamasi se mwa bokwa me ho ha na mensu mwa ha bisa position metamasi pa minu ya mumina e fro konfu mena eni obia se ti abia royal family mumina okuma na ni ama di ama me no mensu be ko me ho motin na ma di bi ese bi ye every time meye ni am be kanu me kan na meye fofie na etwato kora ewo odwira afahye no emu amane ni amamra woye ne fofie no enika efe is so unique. You're very simple. Na any council. Inti fofi jumedie ene honko mo ene amania mede besom mo no. Ehana yede ne nyina abesi. Media ne memenu aba odosewa. Yeah, subscribe to the channel no na yenko yenim.